Yes. No. Ano, Mr. Fia, call you something about 200 miles. What about your own pill? I don't know them. Fia call. Don't. What more come up here and they didn't come. Mr. Biababe do on. I don't. So won't come in 1 year pay ye. This your person could come and would run. You couldn't move drew. I don't. So I know Mr. Fia, what if you won't tell me what you mean can't change when you imagine saying, eh, you didn't mean to brag your brain. I don't want to know. See, I meant to know in a hand drink come. Call up the father to Hanoma, but pass mamma. Because it's here when you have your bed. So can be better than what? No, come on, tea. I know. He said, Daddy, man, Nadia, man, ye crown. Would you say, Papa, no, Atana? Hey, me, sign a wound, also, a dear jammy. Huh? If you say, compo and pinko, it didn't say. That's when you pay. So, I don't know about you. And all the audio, Mr. Cole, with your marriage show. What your quote about the 12 pass, Mamma. Mamma, Ano? Papa. Mfem papa. Wafa. Swati. Senkawu wuni. Nini abema ni mia. Senkawu bebume. Obe frem wafa. Ejena mi wo ya obefa. Ano? Uye mampa mana se uye mampa nua. Ano yima ano be se uye mampam anase mampam ni nua ne ho. Ibia yo didi uchi. Wasumi ituchoka intokuro bia nem into bika sem kire wa wontie ano me hu di hawo adinti na wankasa matumi boasi maye ma pointing krakra enkwan na odi akokọ nan eba betu me ye fi matu akene ese udina no wabasa soso chemi obotre echemi me di agro abebu me na esi egu onum no edin chemi di ana di dwenare Vina so betimi do siambo mu a. Di komo wai. Ano betina ho. Ano betina hey. Di hey. Eni adumo ni nkomo. Mempamo. Mo ni nkomo. Papa. Oi. Ano nye bema. Nanim say ano be gina ho nanka waji tuwe efiri nsem akwada mawe nanka waji efiri nsem wantimi anyina hokọ we te se be ma ye woni nam na bibisi a obedwa ne gyaw adom hweye na de ekura mi emu esum nti ekura ba woni agira mu ama na ekodi agoro wudum so mbe dan mu ho achewawe obi onu ni mame akum wunuanu mienu anasimi urefi Medoba, asemi urefi. Medo, minya original, medo. Madi nyina anyo. E wo se me bo ho ban. Bebi wudi agura ko ne honye. Obi ka se onya no betutu awie a ye nwuru nku ni jade. Misro. Nye se me tan medo. Ti masem. Me di masun e to fom ama we fi ne ko no ti masem. E di sa se onim na ye biema, de me lo no. Na de woni beje. Pedro mami. No, make sense. Awia di ohun mi ha ni bon. He say osoma jasi anything to omo de ya bodom e ba mi so. Na odefo mi hwehwe mu no. Enye ya bodom ene de awudu egu aduane manko bi. Aduane na wudi ye na wudu ni. Akofo. Odefo. Mo wa mo rem kaka. Episode ya bodom se aduane a oni mo fra ni nyina edi. Ena obura be mo bai no. Na krasin. Sa petete. Pamfa wudu enwo aduane mu ama nkra na bi. Makomfo, oni mo.
Nti be wo bebrebe a wo ya bodom fia ba ko mi no me pewu. Efidie. Emprempe die ubehese ubeja ya bodom amana. Na echire no enkomo. Nwa komfo. Sabi ene wo mi. Nti. Si bibi ho no ma ni masotie. Wadawo. Therefore, when you say you nan craning, entertain craning. And after it, pepper was seen, the moja and the pepper. You say, I'm Makovo. Therefore, I can't match it. When you go in, and I don't know Cassa. It's worker, but in a vessel. My name is Wadawo. Who said, no, I'm in the air, Juma. The Omobe can be a. You see what so no was so. Do I know? Let's go. I'm quite down. No, she said, no, your power to answer. We be one, and I would dear Kogu, Yam and Yam near the good. Then my breast, the crana so. I want some. She could be sarcasm to them, the social. You have for me, my prophet. Well, I mean, I'm a mouth. I'm getting it. As I will no matter somewhere. Hey, also one, papa. If you never did now, so you'll be your being. Hey, whatever. Your son and Tom about the name, I mean, who need you now? One anybody, lady before. So down. This is not me. I am the my fancy. Hey, I'm here. Some. We do one before. Hey, But I'm a child. that is a. None of the more than elsewhere. You have a 20. True. Not what to take a more crown to. Would you put your name on Sonny's and I'm a pie? I'm not seeing a wedding with a bracket. Oh, back a car. The one said you don't see what be on cross the tree. Bonoba. Mempo should what? Who buy me any day? There you say, what was any pine said in your home, fun? One tear pop one. It is a good year behind your manner. It was so young, but no crocorono. What about the nicest I will? And I'm a teacher from. Are they? Ah, one I saw her. Dear sir. Mamma, be one papa. Eh, no, you know what it's a man said. Said you'll be an crowd or take a crow when you go so when you did. Said you'll be to me on the drama and one point. And oh, dear my, who cried against a wedding in her. What did you know? Bonoba, hey, I am a guy and what he has done. I was just. I don't know about the time. Right. Hey, you don't want some now. Quite know the bayano. You do what be you. What do you know? Open there. Fatu anako. Me fantu uni pandi obere me fantu ni minko. Bo me na kwai. Oba ye ntata na be ye. Oba ye me bi kuna duane. Obi dina na wonhwehwe animu, obi twam kwa hosibi. Me tete no. Ade na wote sa. Mira papa de me fam mere o. Ode me fa ko he mere o. Ni kunewe. No se ka ode ye nkwan. Ni kan de blo ye me kwa me ni sa. Ago ya wa be ni ma we kura me ye. Wonya bi me. Hele ma me fam kwa me fam ko ye nkwan fam mere o. Ye sa mi an kasa mi an tutu ni no. Ni blo tinye. Papa bufu a ye obebi sanse. Abeni ntini masande akonya ba ntini onya robe. Ma fa na no mo mo bo. Ana no bani nam gazi sei yawo. Bani nam sa di nkofo fi asam sei yawo. Eni fufu so be de pa. O akwa na no ye de bi ye nkwane ne den. Akwa ye de o de pa. Pakwa ye nkwane na fabre. So ye ni pa boni. Wa ani.
Who's really Papa, you know, never body and account, we know, waffle, why? Me bego do me kwayo, would you go do me guana? only on your real, yeah, if you know on your free. The one so in Cabonini. Upokura him birthday. Umi akets one for them. Oh, Blue Bam Saka. I mean, I say, oh, the general what to tell my life for dear. Okoye. Well, page are you wait, yes, you win some. You won't bunny kabu. Hey, drawer. We are now. Mira, where they mess the planet. On your soul, what you're being a damn minute into the tree, would you free you? What about what I be a Tiana Sona? Coca because of what we are bringing our idea. Tell them mankind. You are messed up on your make. Yo. So I make a jump pass away that I say. Also, that I say, why? You make a channel. You on never be on it, then I say, Make a channel. yo. Do I make a wife? Quite better. But second, then I'm going to be another. Mommy. I know what the fiat. Nothing. I know. Stop everything. I know. Thank you, teacher. We are them. Don't go fear. I know. I'm not the person that can do what to fear here. You didn't let fear see. Eh? What peer what Ganya Becky see? Who said therefore one because I mean such as it. Oh, I know. I told you, I'm very good better. I can't enter a car to us. Oh, dear, I can't enter a car. I know. We never a fool. I know. We are with you. I know. We may have a fool. I know. I die. Then you are. You are very active. Because you are singing very ever. I know. It's a two. You never. I know it's a two. You never. Oh, I know. I mean, you, my name on my corner. What was what Johnny Fipias about him? And then I mean, Tiasi. Over time, I your money. Eh, Mammy. Hey, I know. Can you get it here? You take it there, you never. But it's a way you never. I know. I know. I know you tell me you will be a cow. I know. I don't know what could be. I know. The church had your home to have what you want to be another. And I when you are, wait a moment, I will Kutukum. And I will say, somebody over the door. I got. Be another soon, brother. It can be I don't know why I don't cry. I would be feet. What can any boy? Let me go. Who is you, brother? I know. Everybody knows my baffle. I told you to me some baffle. Mamma made them in Casa. I know. Everybody knows to me a woody. And told you to tell me a woody. In Casa, I quite old fast what Danny Abbafino. And then what much as a DM Shishimi. So, whatever who is here, because I mean, such as here. I know. Uncle Maria, where you are. Remember, Minister, you're ritual. I know. When you tell you when you are, you know what she actually flew over for that. I know. We know because maybe I will know that I know. But if you are me, yeah, I know how to prepare you. I know I'm in a which when you may with you for. Mamma made them in Casa. Then Casa. Oh, yes, Anna. I said, them in my can mean Casantiao. I know we pay by it. I know. Yeah, they are done what we are doing. I know. Well, we are where you are, and I tell you, where Johnny and I know where Johnny the idea, Tommy uncle. I never saw. But we are come and tell me, I know you could have worked you. I know whoever could be. I know it's actually who but you. The body who don't know but you. Oh, we are now but you. Why pine the baby? Sanyamia, why pine the baby? You'll be a know about you. So, we're going to work done and I'm making one so one of pine pass. Hey, I know.
What person me basa? Basa na person me. Nana Jassine. Me ba wono mo ana ngita ne boni. You simpanyfo si ade sa na asem wasa. Ene ne kwan ya no. Nenso kasa si hui e chen poto de. Empanyi na akomu sise ye bo yam na wanhwe osi a e chi me bo so mu. Ende. Na nsemu a akoso okurumu ano no. We de sebi wanimu a enya ade a mani agi ho. Yina ebacho wadaruma ekosu kurimu ana ekosu mifia. Mira mpacho ekosu ikurim. Iyo. Mira yini nim se yekumo yewi. Yichi ewudie. Na emi nwanwa se obi akodi ewu na musan so masa nipa na ewo se onji na oni. Wadaruma ya no abu nipa kodi na ewiyo. Me kan ya bodom. Ya se hini. Na mi se ya bodom ewudi mi no. Wadam putrim. Nesumi konko hwe ya bodom ene nam krumu anom a obia ensene waben. Sebe mpanyifo se usuru atiche sane a udi adwumpodie. Me fa hu emmem kase. Me se me ba wanim na me de asem ya betu anim. Na se mpanyi se enkan ne kawa wodi ko se ajekum. Intermi me ba ya masim tiawa. Ajekum na mu wati ase no. Eso osama inu asa kodansa mo. Na sebi buru sebi enya. Makoye jase hini die. Ene na matitu fi nsem sedi odi bia bedani ya. Ohene ba. Aje ba kwa ni hunu okurum ha ne se wan hweni ya. Oba pente ma yi side die mama na da ja show. Opem se ya bodom da fi ase kura. Minya no enti yese okoho akopopo wani a kire no. Enso atemu enje wonsem shikuru wonsem. Wono ntini ete baabi. Ana sebi eburu sebi enya do minyi ni se wo tirim mpo bi se krom ha mpanyimfo afua de esi wo ya bodom efie nso. Why lady dey try to touch the match pen? Na obi ani bi. What you do since you go pen? Na dey bi. Na wo sen ka o ketra ma pen. Eta kalma na. Na wo onu mo ye dey. So operation we ma sen wo touch the ma. Operation we ma onu ya o susu se onu nya. E senti ni se. Asibi ba e program ye ko na o ma ko. O ma ko fo hwe petata kere mo. O se ya bodom afọ guguru bi enwo aduane. Akonya wo ho se ya ma ne kwan. Wo nya ne fa ahudie. Na emum de wo akire bia. O ba beka. Se wutira anye yi. Na de pesa opera tentre ne na do manyi mra show nsem no anhwe ne ye abekuta hwene bi wi akire no. Na de bim de akodifu. Mira. O kan sai kwa wisuri maka se widi wani mo ne wo enya age. Na me nya age no. Isan se mpanyifo si enye aduane dodo bi na osonya di ya wo ye kese akyen adoa. Isan se koba ne se o man konfo kase wanfa edru enwu aduane mu a me de me ne no enya age. Na me de be bae no se de o me ba o se na no manu kuta o. Na pacho de. Na no tumi wo. Pacho de. Na wo ka de o man konfo wo dano. Na obi betini na boati so pam se de mi hunu no. Na mi musa we se ne ya bodom ye gina o mani wo su kuni bi ankura no be sole ana. Na o mun sore nso se ne krofo wuni sa no. Krofo wuni sa no na. Ti na me de mesre wakoyedu ponkesi a obi nu aba emu awrata no de asem no me patentre ne. Ya bodom se iwu na obi wu bia omu. Na me manu omutimi kongoda ise o maye sama twen eduru numra me da no mu sugu masun o so omumra me ho na me no nkasa tiawa ti na kuma na mere ma ho atentire na ifi odoma nkuma ho na eba se na nanom ti ase busum bia se kakuru hu ehie se o mani wu ni abodom sa wo mu bia o tin fa hinta asase suka ni fi pate eba no so wan hwe ni ye na ma asem we di utirimu dem a chine bi no ahwa no aye boni ni kwanse we wate gasine me dasine ibu empo odi amame empenyi si edom twukwa kija no bija manfon okwe enti de me hu mi jawo wate abla
Kawo no yin kani an mangolo ya sa. Da ne da yi. Mati abra usu da yi wate. Da fi. Kuma banko. Ya bodom. Impiana yo. Ifa dia kwa ngwande. Na bela na kwa ngose mkobo mura mani. Akonti. Wetio. Mura wadaroma. Facha me sami hawa na. Ko ha. Sempeni sinka ade sana asemasa. Nsi ye kro na ne saka se. Nka ne santen tuntwaye. Onini brefo enna ni ku. Ene se. Abodom nsemi titiriw ni no ho san ya ye jaare. Mira. Meka se meda ada ni kuma eyeye. Eti se bi bredi ya. Aboa ne ba ehwo ka adwam okwaye mu a emo adom ada no enye bi ni jata. Oni srebo. Srebo a lima ho ka adwam a ya ja bodom. Mira, wadawoma. Sanka ebeya ebibiye efise bodom enya kuni enya nuni seni na mpane se atweku dadin atweno dadin atwesane de wanhwe ya na agete etinka bodom de ya atwesen kama na ngete yo kwa ho do bebre fa so biku agina moa ntedua enya we be wani no ura yes na no yetu ase sia ekete bodom onfa awuduro enyi sem ni bebre yi ura ye bibi fa ho nyesa bodom ti ase awu di ese enka Continue. Mira. Wakasa. Enso nsemu a woken. Sabi ekoyeni eni omo ekofo. Sabi yo kan no mi ti mentuna no wofo. Asem no ekoye hunhum asem. Eno no wani na nanom kasa eno mo se. Ni wuso wa ni na mensa nkochi na so. Esa na mi yenchatia. Kuti inkof mensa fre. Ya bodom na menchi na so. Wa brother na no akasa. Nyase bia bia wo kan ye wo kan na mayi ne say ne say wo kasa anka me kan bi Wati mi aka bi. Wadawoma ma konfo o ye nipa wadawoma ye ti atemu ne de ni so fa sanka de di kan na mienu mponi a enka ye ti me kan ho bibi na nsan ya me kwa akopintu kun kakra no me na mo ma konfo bi no ba konfo no ada na ho ntotro ko ti mi da ma konfo ti mi da dia ati ensem bi ho no bi kura pa na nya na nanom kura o se na bia ye no miwura se therefore se betimi de wani muhunu abeka bibi se bia ye nya ye abodom so miwura ataso mi ensa o Akonti so. Sabi tina kombe. Oma konfo ye ni mo. Emme bia sembe bia no on nanom kasa omo ni kasa on ochise on nya ntwati antia obi ada ade na ene de wo continue mo obe someone no ade miwura mi sesa manu na de aye ne srebu a ne ba wu kasa asem no wo ye kuna so ni wo puna sebi yo kai no se bukena na wo puna wo ye se na omo emu fo e wesirawo de waka no me na mo akujamba amita so ni o ma ko fo kai sa na mefa mi ti me twina no mo fo e ko twa bodo so yesa na mo ni ye o dawo ma eni die mo a esro ye ma etuo entwe de twe dawo ma miwura bodom fa no ho ni kwasa on fa ne ho ni efrise na nanom akasa yetie na nanom ena e dawo no ti wa dawo ma se de me kanu yo man ko fo kan ya fa sa yenye bia ma na nanom e wodo a awodo e beba yesi mi no ni se ntintwae bi be san ababi e no na meka e ba ye be hwe ne poma ibra ti misro dawo ma why ti adia so me ko miwura wadawoma me da asen so eye why Bodom. It's been ni ampa. What the fee?
Kodom. Saja. After my lady say we bay for. We bay for pa. Would you bay Junino? A tintim or Dicrunagini anyway, Jao. Hey, Mammy can't tell. If you are Germanica, and oh baby. Ah, Nenny fruit team. But now, oh dear Dimino, may toil or so very. Then the Bayo Crumuano. So therefore, in a wood, what you need to imagine me, what you need to imagine that. Ah, you what do you say? Chaining our Bonobesan Asa. Chaining our Bonobesan Shebodom, Mammy can't tell. My manner will wash you woman. Who will poor mother? Who will poor mother? Bay for. Again. I tell you, I feel bad for me. I know what I am. My manner was you woman. My manner was you woman. Uncle, I took on my way. Why do I have everybody by you? You can do uncle for you and some terrible. I shall be a child. A child, I tell you, we uniform. A fetching baby be a name, Papa. Papa, me pacho. Amo, when you cast any time. When you cast a bomb, a phone to the same movie. Ah, Mammy, I give me man, a yard there. Papa, dear Walker. A dinner walker. Why? I'm not there. I'm casting chill. If you any echo, and you want to be seen about one won't be muda. A dear woo. Oh, a dear woo. A dear, me see, and I need some about one won't be. Eh, I know me catch it. Woo fear, so whoop you on my dinner bay. Ubukuno, and me catch it. So the Kumo on the air, and me catch it. I doubt be see few on mono. Chouty so. Papa. Oh, let's go cry. Company of watching. Some folk could actually go before Mukuma. I can't teach you. Me major. Ufukuma major. What it? Me my woman. My poor Moka, if we need to say, me ma. Which I mean, I shall. Terrible. Yeah, Baba, I shall you. Dua. Hey, Nana. What to say? I'm not doing. Dua. Yeah, Nana. Aku dah mana nak Dua. Oh, boko fatusu. Me fatu eh. Saya nak udah tusu dia. Hey, Amaya. Nana. Dua. Nana. Nana, what to say? Oh, Nana. Kakanka no dia nya. Nimefanya nando mado. Nando mo hema bini kuna ta. Nana. Eyi makuma. Sema shama ya manu watono. Owo mu nkwemo. Yesi obadi enka ware ya. Enka kaba afako kufi. Fasoba na adi ko fi enso ka we die. Baba bebo. Baba bebo me ya me bewu. Dua. Ye bito. Bito. Baba se. Mo beto. Dia nak sama nanya. Semu bisa. Aya o ma konfo beshem. Beshem. Oba o kase. Otsingo ba o sinka franka ka. Me fanye na nkaka ka bibia bi. Ye gusu. Edin kanu me dawasi. Sebi je me de me abi ho ha. Me fe. Ben dai. Ikunu do fo ben dai nana. Sebi nya me nyina na. Omu konkoti bia we mo. Omunya do letina no waya de mesel se de wo ye no de sa akoli and yi se ameya obeso Sorry do ameya sorry what sorry ameya Nana. on point se Oh, ya muju sao. kasa na aya ontimi nka ni ye nti de bibia ni abusa na me amenka Ya na frama jam yemsi. Frama jam yemsi. Dia na seba. Masana
I just am easy. And then you from a month and now, depending more free. No, Tiano said, Yano. So what's your car? It's me from our baby, why? My dear man. You said yes, yeah. I'm a show boss and me. The book ram Rukuma. The quite be a mefaso. No, no, it's Yeah, but yeah. And I pay so. You know, Cassa. you don't know, say I'm in no man. Minimum, and I'm a say more share one. And you don't know what they do. My dear, Cassa. Are you there? Now, but yeah. make a be yes, and about no other cassa. Thank you, Nana. Kaya iba di pa ba ko bi ka me ho a na ne muduro no mi dwa na me brem na peso ka na peso ka waka mate me to mona yeah oni bibi mo wadi o yo nana fato ko ba min fo na ni mo ne ho ya ne den kakara so me ya jikafie Kako na di ye ko ye benya esika bibia obehia sika dia ye dimo ba ko mi bi tijiwe na fato bibia so obehia mo wasonte why because de no ane be ma me di kura ni ho be na di why nti minya wase meko na eche no bibia ni ana wato nkra na mama me na so ayenti wa hase je me nda bia na hwo why That's fine. Na wanu mun shira wa se why na se me shira na da si o mate everyone nti sada me kan hwedi mo na da mi so no na anya wa na be na ya mana bro so na mo fanko mate ya ni na hana mo ko said you open me in the bois. Said you open me in. I didn't quite know what Jeffrey me. What's your sama papa to walk in? And then, who sent me a blow? And now, who soon tea? What's a friend man to me night and send the feed. Mammy, I didn't know what Jeffrey me. Oh, this is an open war. Young Cassam and Nimbasa, me bois. You're from a nim and you're from the bois, Mammy. I did. oh, I'm not. When I will catch a thing, Namika saying, I know you catch a yana. My banner, I know catch a. I know. Whoa, Yanka, Yabba, Munkum with them. Let you branch among talk. Don't for the major pension to do fat. Near Kukuru, me as here. And come in running cut butter the area. The age hey, you my big grandma. And you and you pay me now. She and yes, me so. And Obia, Obia, therefore. And I think Kawukura, dear. Can't I come to me? I could have me. And maybe I wish to wear you me. I know. When you retire, I work with you. I know good of that. I would have worked to be cool with the I would have wanted to be a cool. I know. Mammy, wouldn't say one why I did. Oh, dear. Odiku maintainance. Say, yeah, would jow, said breath, you know. And yes, and I make a saying, the view will be slow, said Coco man and my Johnny. Will be slow. I know. Coco man and my Johnny. I know. Now we can't know the young for the fear. Now, the man who are young for the other. Let me know where the idea. The power young for. I know about our body and the effect of my answer.
Wabata mpate cha media. Akoja mami fie mami ni dinya no ano. Ano cho akutafuwa cha mwa ya keke. Ano cho wajidi. Ano wajidu wite wini wa ya wada mebe fwapa. Ano wajidi cha wini me wini ni ampa. Ano kaya huni cha chai wiyase. Ano dano wate. Cha ye jibe chile wo ebi shai wo. Ano akawe kubo wo. Mami. Sana fufuo na wo ka ho asem se me omo ba ha o ma ya aduane no woni se sana fufuo kro na mu so nti omo humi a omo mpem ni ma he sebe omo pese omo be kasa me ho kra se de mi nyi nipa ana mu so nti ano ya ke oni fa bi wa what did you ya sa be blood ya sa ready na no wa to fo ano so bi wa ya sa me di pa kura ya na woni dia e di me ma wa che ano enyi mi mo oyi mi ba re wo be ko mi o ano abrosu sa wo suban we so be se self ho asesa free ho edi mboni no adoso aden eya omo kasa mani ma na omo kasa wo so wani ma sa na wo pa na ano sa na wo pe o dia ba yan ka ta me mani yan ka wo dia fa ho so ati ano na mi pia bontin sisi ya woni ma no dodo atu o ma no gu mi so woni la no Actually, you be able to see you have a dog. Here, I'm for a while. It's like you be able to see you. What do you come back? Now, the new soup, bra so. Me, yes, some uncle swearing woman, must and I'm wishing you. My bread, again. This year, Grano, me dear no crampo now. What the mamma, your family. Ben for Bano, one ebano. Ben for Bano, one in Econo. Again. Mami ma bro. Ma bre. Ekuti da bai. Ha? Ekuti da bai. Se kwa me po ba kwa wale wo kroma se ya. Me nya bi e na mo wuti. Aden. Pesuban a wo dan na di wo kroma se. Basa. Se na pe. Ano. Mami da wa. Me ni su ba boni. O ba se fast ka su ba na. Ano. Enkredo so ya tira ba ko ye ni bugu ati ya wate. Ano. Enti ta kari ya wo yo bia. Ka ba kauni ya bata wo. Nakateno, and you could have a minute to Frukulewu. Every good idea you could have when I know. Oh, I know. What will you? I will know. Oh, what about Madam. Ade. You would not could I would pay. I know. Let me work it. I know what can be. I gave you a good Dako, come back to me, I can know. I'm worth 30. Nami tiache dia ana yache bibia ana ndo wakawati Yowa Kasa. Eriase kana ukaje zikaniwa Why is our Kwanza? Is our Kwanza and Timmy them. It is therefore this Gaba. Indeed, Yakoko, another cook. Why? Yamaka will come. Hey, I'm a Eh? So we are in your baby pa. Education, I ain't anything. Who Paco Conquer you? Akụkọ nkwa ya ni ya kokoro na mama koko na makaka tru ka why Bedi momone nkwa. ahwanchine no ye Momone nkwa totobe. O hye nkwa na abedi. Sika oni abe ma di ba ye sika ben. Sika we sika. Yare ye ka ma bon me susu ni na makotu di aro. Ide tenaka. We sika. Sika wodi we ya mi so no we sika bitwa So se sika di on so peje uti. Uti na de sisi fom se da abada no on se sika sam de wa peje uti. Apeje etimwa. Edi do wa utu edi wo si wanya sika we bi pe. Nti wo so uti we busuafo fun. Enka ye na nkade bi o mu di sika e tata me anti nka nye. Me wo busuafo. Ade fun ti sa wa me te ho a me tete. Utsu di no tsu bi na me tete. Uti me jaw na ngu mu sa akra tete. Na me de me nsai baba. Na so ko di sika tata me kwa na ko mu hia na duro wo bapa duro waje ntema disika jiwe ya ka cha omo pepe o da fo no ne pepe
We okojina baby akwa se ba ma omusika. We sika. We. Okay. Na me say so sika me nwadi ni. Abe wara ma wara fu abetena ebe tete me. Wo. Me. Oda mata oda ka fu mo ho. Na gidi obedi. Efi ana mi ti mo no. Eye me na me ye ni ya. Na famu. Wo. Diga be no di. Uni me wani ma ye Wo ya fu ba. Uni me wani ma ye. Se wo be me a. Abe de. Wo su. Wate. Wo su discover to pepa. Kama wo su. Me peka kasa. Ye gwa na me bo fu. Uji newu. Nyese bia. Omo be hu pa se me na me mia wa. Dona na no mo se. Ameya. Kame mia wo se fe. Omo be na ko wuda. Me. Aya ka chire wo. Se wo jeje mia ho kwa ndo be fa so wi awe no. Me ever Ameya. me wo zuru. Na umuade sa ufu. Ampoda. So upa ko konkwa. Ma we. Kasa bi mu bu. Obeja na nan. Obeja. Ba fronsa. Go wa zikani be go wa fu. Merete. Kanu a wo fa be ko wo ba be ko. Sikabe. Na me what is my uda? Sikabe. What is my uda? Nisi ta na kwa bi yan kwa ma kwa na na no esi abisho. Enna me se me ka bi ntumu se me konkwa na abete na ade nchene. Wo de nchene awo no na ade edi. Obi kura so beti ase no. Di kuru. Ne hene na bete. Aboda mpa na wonu asem ka sen. Ananu tuauka. Nso fa se samrew. Ntumi ra wadawo ma de ma no busu ameka. Papa nwoma so opa nwoma so. Enye na num de o. Na mu yie yo. Otumfo kwa no. Mira, the open wonya e ho ntai adaya ko jai bo. E tai so ehia no. Bitie wotwa ma ne sai. Mira, wadawo ma. Wo sani dwen ade no kobo jare no. Na wo matam adae so bi. Obodom da so ti ko die ma. Meda menna. Ebi se ade twa Manchester adae ma bi. Wo. Me di Mira. Woni pepe se obi di e wo kro dwe mu a etwa so no nso ye yi ni free ho se wo nso ma comfort enye oni na di awudu o se enye oni na di awudu egu mu o ka awudu enkola nso awudu bodom kwan ya no Mira na kwan na ye Mira awu mo Ajasi. Kuro ntira biti bebi. Kontire toda na ne nkomo twetwe akwa ese bi eburu. Abo akotimpompo nyini agya na no. Tum modi fufu kakira bia bitua to. Se ye hwe bodom ye dia na kamene ne ya agye. Nenso se enyi bodom nkwa mfiri ne nsemu die. Mini na kontire nya agye. Edi ka chọ dada se ekuro wo hene nenso komfo na hwe so. Nura won kotini komfo de nananom ensi gina ye wa abra nananom ma no ho adwene. Ana no komfo be ka kire se so wo hwe nananom anima ka kire ye wura se ya bodom de ewuduro gu aduane ne mu a na ye nkontompo. Ye de na me wura de ne tumi ehye ne nsem wo egi bodom nkofiri ne nsem. Enye ne mom mi ba bia twetwe so kakra ne sei ase nipa dodo a fa bodom kwaya no firi mu no dɔɔso ebia na sasa bi na di nachi ye jani na sasa ne nsaya ewu fufuro be sa aba ebia we na ba ya timbe wie yanim nanso de be fa ne fie bi nwo anya akokodu a no wati amaboy amane no wati bodom nkwa afiri nsem tibi wura me de nka me pere sei Wasa abo apiri o ma akomfo bi. Sanse mpanyin so kusa no mu a wote ne kankan. Na nka won si gina ye bi na ye wu. Ano ne me ma dwe ne. Mpanyin Ura, madam wasi ene mo adwe nchi. Se de na continue wan kasa wo kan. Me kan ye no, se ye nku no. Mira me da ase. Na continue kasa. Se de wo kan ye. Sabi, I'm more comfortable.
ɛnyɛ ɔno ɛna di egu aduane mu ankɔla ne wei. ɛna na okuru hey da sebra kasa wo hene kasa ko yi yekire na pesa do Mira yeki o ɔsi nyɛ ɔno ɛna di gu aduane mu ankɔla ne wei. ɔno na nananom akasa mpe bebree sɛ bi yɛ wo kurom ha yi yɛda nananom deɛ ɔmo bɛka no ɛna yɛdi so. ese wo si enku ne enku ne sɛ ha yewura so da nananom yɛ nananom bɛka no wodi so ese wo si enku ne sɛ ebi so asemo nananom ɔmo ne yɛni ntimi nkɔti ɔmo akɔmfo nye bibi ɔmo a mepɛ mene na kasa mpe bebree kokoam ama na ka kyerɛ m sɛ ɔntimi nsini bo nkasa ya abɔdɔ ne kɔmfra na sɛdeɛ na agya se ka atwetwe na so kakra wɔ nneɛma baako mmienu bi ebi ana sasa bi ɛna di n'akyi deɛ mepɛ sɛ meyɛ ni mentimi nyɛ ne nkwa mfiri ne nsa yɛtie mentimi so ɛntwa ne so ɛmfiri kurowe oni fa wa asɛm ne ho agye mɛyɛ ne sɛ mepɛ sɛ ofiri kurom a na ɔkɔtena kuro no kwantia hɔ na yɛnhwɛ adeɛ kakra sɛ ofiri kurom a ɛwuwuo no bɛgya yɛ anasɛ ɛbɛkɔ so atoa so a yɛhu baabi ɛfiri firi na kwantia hɔ na ɔkɔtena no ɔbɛtena abɛn kwakyempɔn no ana ɔbɛtena abɛn wafuo no baabi meba mafuo no kora deɛ a memeni haw ɛmu kwakyempɔn no deɛ wahwɛ a obi firi ahare ɔbaa na ahaban mu ba no okɔpɛ nsuo ano ma ɛbɛkɔ na ne wakum gu baabi a bɛma no akɔ no yɛ pɔna no hɔ ko na agya hɔ koraa adwene amafa no ɛna sɛ me wura wede mesusu nsɛ yɛabɔdɔm n'ani afi ɔno nko akɔtena hɔ akyina anadwokora bi a ɔtiri anyɛ yi a na wodi ne bi akɔdi ne bɔ ɛno yɛfa ho bɛn nka wɔne nana kontiri nkɔtena atwa mira wompɛ me bɔ wompɛ me yi mene nana na adwene nana ɛkasa nyɛ yi ano na agya sɛ mɛsrɛ asɛm no wura agye ato sɛ ɛne bi sɛ deɛ woka no ɛnokorɛ nanso piaw mentimi ma ɔne na akontiri meyɛ bɛrima sɛbe makɔnya sofoɔ no no mentimi ma no nyɛ sɛ adwuma ɔba bono ba wɔ hɔ ɔno nso no wɔ n'ani ɛden bono ba bɛtumi ne natena ɔtumi ne ne tena na awɔtwe kura mpa a na nananom ɛtaa bono ba akyi deɛ menim sɛ yɛabɔdɔm wɔ ba baako wɔ hɔ menim sɛ sɛdeɛ tie biara ɔne ne ba no bɛkɔ ɔne na nkɔkora no a ne ba no bɛkɔ berɛ no akɔhwɛ no nti matemu no yɛnyɛ ne saa yɛmfa so ogyina yɛ ne yɛ mmra ɔkɔtena kɔɔtia hɔ Ada wodi ntana. Ebe nyesi me don tete. Na ne kuri bi, utwa wo mu me je twa wo so. Ana mso wada wo me be twa wo ha. Ne ne boni so. Ada da so. Nkomo na. Senya simboni. Odo na sim. Enti, so do na se medu ha no mse. Enti ano. Tom. Ehu ni sɛ hawa hwɛ ato ihia wo sɛ de ɔda sɛ ne hia frama no ihia wo sɛ de anoma ehia ntaban ato deɛ meka no so fa kɔ adwendwe mu kakra yɛte ma se fa baabi sɛ ɔdɔ asɛm o Sɛ wo bɛsɔ gu so ana ɛnyɛ sɛ mesua gu so wo bɛsɔ gu so wɔ nwura mu ha ana ato ha mesɛ ɔmo akoma mmra fam mentimi so gu so so deɛ meka no so no fa baabi te maseɛ atom sɛ bi woyɛ ɔba a obiara nim sɛ mesɛ fata wo asase so dɔteɛ kora di adanseɛ sɛ ɛnie yɛware ne yɛka sɛ yɛbɔ bra ɛna bɛboa na ho ana ɛnsɛ mfata me hwan ɛna ɛnsɛ mfata me nti ama ɔne dwuma bi di wɔ ho wo ne bibia yɛ ɔho wo ne bibia yɛ nti sɛ mekɔ a na wodi me ntɛ na wode wɔdɔ aso adɛn kɔpem sɛ wobɛte ma ntini na wɔtidie ɛna sɛ woantem ase nso a ɛnyɛ yie nti ama ɔno kɔ bibie wae adom deɛ na woyɛ adom
Amia. Nana. Na, and I dare to say. Nana, you could have. Yeah, me to me. And one thing I'm about. Yet, dear. Send Nana on best how ya dear. Nana. I may have got a little yaku. I quite made a demi fashion idea. Nana going. Waku no there's many white. Nana. If it's over, I'll be pardon while going. A yaku now what you mean. You be pardon with that. I mean, who in Casa and can a year and a month to cry by him. No, what can I have? Amia. Nana. Mensu. And one thing and none, a demi, a bramau. Me or homo. Tina Didi, say over saying, I'm sorry, I do not now should be. Nana. Let me have a sit over my anger. Yeah, do cry. Nani. Nimukra, and I'm a brother. And Cassasa. My brother. And Cassasa. Who did you on an anuana? Na me so uni didie wo memu na didie wo memu me wo ho ma ya Osiame na do ma osiame ebe ejuma Osiame na do ma osiame kai Osiame na do ma osiame kai no batono kai Nana me boa. Osiame. Nana do ma osiame. Kai! Nana ya nyina. Ha, abela. Nana ya juma. Osiame. Nana do ma osiame. Kai! Nana ya nyina. I don't know sir. Who had been a power? They didn't want me to trust your chum. Auntie Sia, what whom you can. Nasa no to your kunga when you madam. When young Cassama, what way, when you be no dinner holding, come to my women trauma, or one as one cheer. On every Cassa Ocasa, Oboa. I said the patcho. You don't know us someone. You don't know us. And actually, Baba. Oh, I don't know. I don't see what you mean anymore. Oh, it's Yabane. It's what I remember. When you uncle and Cassama, right, Miss Slow. Oh, you may go back to him. You are the more Cassamo. So I don't for them. Now, Ben, and then Cassama, what? I'm a damn. When you hear the water room, see man into say, Sassy, you see him in a man, sniff opinion every day. Oh, hey, Minnie, I don't cassa you. Why, am I? Meaning to a don't for sad, don't so what a woman. Nipa ya wahi. Said you never me jack.
Uma me yeja na aha man bisa wo tu ya boy so wo so jodara odo na be kwa ko heri me bisa wasem woni twa se jodari se buruburu wo ba bia ni be makata chetu so odo na be kwa ko heja yim Sabi ya domo donko a me meye. Obuwa jodara wo fa na nko shenda ti mama come on so se sieni tieni ye oya me buru banjina hei me susu pie susu dua me ni adon kasa ye e ma adon do no wontina bio Na din da be ma wo waye sa. Yo o ma me ya ho o ma me yeja se de o ma me yeja hin ku ade jan bi ya ho wo deri se buruburu nto pe se nwia hen o fa ni samra me he ni be hye no mumpa wuti mo de ne pa o Na wo yi bunu ba. Na wo kasasa. Wa kasa mi no nim se. E ba atuma be dono. Ni me dono. Eyo do wo pena de na ye hanam ama wo no ma me ho se. Ho pere de na ye hanam se wo ho hwe yan. Wa duru ni so. Wa duru ni so no ho ase ho se na. Ni wo pe wo hu se ho na nyane ho. Ni nam be ye de nti ho pe na awe no. Eni obo ma tu adomfo. Na no ma do nso ntu ne fo he. Wa ji atu. Nti man ha ho. Na me de janyi wusie nyi opun. Me ma nu mo. Na ye wusie me ma bo mama na adare. Nti fa pinyina fi me ma tu adomfo so no wonte. Ade na me nyama. Me Ade na me nyama mo a ebetimi ene adom asa kasa se omra me. Tu ma me fu no nja bayiye. Fu ma me nkasa no nja bayiye. Uma me ye bayifo no wa poni bi dia ma be ma bayifo sasa bronsam. Ade ada wa koma so de kana me nyama. Esan se me pese. O sa akona oni adom eko kasa. Isiro. Ano renda ma koma so. Nya ho mi hia hwe me mpo hwe. Nchiru bibia. Aha wa no me bo man bi se wasemu. Ntu ye hwe. Se wo pa ne adom. Ni so onwia no mienu akwa adom no mfie. Ni se bi adom papa ye bayi bronsam. Na adom papa okunkwe ya reba. Nko be yode. Yon kweti mi abo mode na boni sisi man yinkura mienu. Ama me de dakwo pe age nkura be nkwa nyina firi bensam. Weni pa yom na me wale wo. Ana sa adom to wale wo kwankara na no be betwa ne kapa. Abasane. Nti davio. Ani te otimo odene sa wo ye wo yi. Won ti ma ri yon kwo ba mienu. Prekupo hu ji nkran be nkwa firi bensam. Ada ya be ne ya. Na do kwa so wale wankara na no be betwa ne ka. Nko woni nka ni nua no samale kwanka be nti ase ye da. Otimi kasa ma ye makoma ya. Pese kasa ma ne so kra ne wo mlebo no uta ye nyina. Be no ne se na mmene. Ba abayi kwa so. Bye to baby au fano. Na se fatu baby au fano no. Namle tu ya kafa. Dishi. Ana sasa. Ese di okuna ye dahwe. Amba betu wonu nkoa. Se wada ho sei. Na eye se bibi eto ni mpofiri mu a. Why ene ne boafo. Nana sisi na mi Freddy o tun se wo be si ni chikora. Sisi a. Dishi. Kanti sisi na mi. Ya ba enye ne. Dishi drowa. Oba papa bi. Mama. Ma ho febia. Mama. Okunu di asembi. Atumini. Oba papa. Mama. Tani fosse obi entonsa enfenchira ni bushiefo. Nana ba obubu idi. Sanso no obi nti sika.
enware ne tamfo David Apo. ameyaw odo nti ana oti sika ebe ware wo Misu me do me nti na me tena ho a mehwe ne yare. na fe adai Sasa de wo kana me ntia. kuno se umma wani nkune ho na didie mu na ho siesie mu wa hwe mmre we ya wo mu ana ohia wo do wa ho fama wa krokro sani ebe ya adura ya de kanon ebe ya adwuma ntem na sie de adura yi pa na me de she duwa so wa fa anye wo kunu ya ebe ya dai na wanya hoto na se wo tia na ebe ya dai na yaresa no etimi akwanani Ameya. Nada manisi. sere wala bido pa ntimo wani enkune ho ne de be ya na nanu adwuma omo ye no ebe wi pepepe ye sere wo nsadan sey Emiya. emeso Ana chia me wadama. Me kuna me wa esa kokko. Odidi wi ana de na no atwitwiri fom na. Yesi asante didi so asante kaya mpa. Emi sa akoko. Ya me yawo. Ana etora me yawo so kondo fufu. Me nu afufu na me guso me nu afufu na sidowa. Na mdimika. Wasi jai. No ampesi na me jai. Na me no ampesi. Ya benana wasi dowa. Me se me yawo. Wasi fufu na abra. Wasi nkwambe na aye. Me se me yenkaka. Wasi jai. Me pa benkwan. Na mdimika na na. Na bra me bra me so teate na ma ya ha. Yemi yeni na se so me kuna me yawo di ba me ya. Ame yawo me yawo de bio. Me te me no ansiosia. Ama ni yetu so de be to akoko. Na ma twa ma na jo. Na me de miemie wo posto. Se be yawo me yawo. Ube nya wo de no wasa sori gina ona so be ma me yawo da de wo chira na ni se de me kana ya pa. Enyi mi boni aya da me enyi mi boni aya wase. Enyi mi boni aya da. Na ame yawo jana ugu ni huwa me pepa ya ndi kwesi. Kefe. Ebi obapa. Monse ni bebe po me kefe. Wonka o. Mi yi ya wase jana ho. Na mi bro, di oba bia be na mi ye yo. Ame yawo. Baba duwa. Baba duwa. Nana. Miyari na tuna kasa. Asa ya na ni refinsam. Odidi sisi akozi minidi. Anyifo se okantam. Ekwa menama. Edi mfi apem kora. Ebe pie. Ese waka ne saa. Mati? Ana. Oboa. Okay na oboa. Nyame ya. Ami asede wanu din de nkai koye wona mu na ye din ma mi anka me fefa. Ko wa sore firi bia wo din na be so bi kaka. Doa manim. Doa. Na last shame. Modu. Waka ne saa. Mati? Edi adro yi vrem. Ese no ma me nan. Aye ntie wo fidie mu ha. Na se ne wo ka ne wo ma mehu. Na se mimo soso a mehu. Doa na wani na ho. Ebesre nantie. Me de she. Ana. Ebesre nantie. Yani oku ile mawu. Yameyo. Ameyo dia wienyo. Ameyo. Baba kopleko. Meyo. Me de she. Mensuro. Me ka wo ho. Ya. Anopa. Awia. Odasuom. Me ka wo ho. Ya. Ubenya ayaresa. Ya. Na besan asori. Ejina wona so biem. Ye besre kwan. Ya. Me de nana no mutan.
Yeah. Osiame, Anaduma Osiame. Kai! Nana yanko. Osiame. Hey, Name ya dame kwa na usame. Unkano kure. Koko no. Sisi ana usame sana. Nane. Nana yode. Nane. Nana no kwa munyi meshisa na chi amena wa se fufu no. Nana. Ede na tutoku. Name ya. Asa. Yebet snapa ofi. Nana. Mesi yebet snapa ofi amena umie. Yebet snapa. Minka Ame ya mese me nka we. Yebet snapa no na so den. Ene ona bet no me ye aduru no o me hwe ona ye ba. Wo be ka me chinsem ame ya. Wo be ka me chinsem. Mesi yebet snapa. Yebet na. Ah, no so se me mfa ma me no ama wo eno. We na pra ko na ba bua. We na yense. We na wo nto ntam we. We se me se sa sumri. Ate, o kansem. O dan. Ba won kan ko pa ba. We abua ka ye kreko. Ina wonne. Wono ya aja na wonne. Se wa ko di busumri atam na. Wodi we ya o me na me bebre. Me na me bebre ho me boa. Me na me bebre. Me bebre wo. O dan. Me di me ko mo bi odua na se na me yesa me betwe me ko awese. Na no me nya de wo kwa. Me ko aboda. Emi no to gba na me ba. O so kwa. Adum ayore. Atum mejibi soda sudano. Abe no yense awakasa se wo be kasa se ya chima na bela. Baba, menu nyina ni se. Sebi, so ne afo didigu ne ni ha so a, ana kwajo di nkunim. Mabom humode bia sa adum ba be media. Na so de meye bia. Ya kwese ne ni so. Nti amo. Ni bawo. Nti de be ye bia adum ani nso a. Onu so no nkyere se adum da so do ado. Me kwa me ma hia no ama na aka kire nse adum do mpani bio. Se so ntini ne ntina bio hwi ni bentam bio. Nti ama na wo betana ya be ka kire nse adum da so pa na. Ni de na ekoso. Nde me nji so wa bi sa ho. So na nde me da ho. Baba. Ona yonko ni adum. Nti na matumi na ajuju ha na jusi ni bibi sa. Mapam humodi mafa konye hwede asi. Mafa so se be ya adum be media. Nso me ni masama yen kan sha adum sisia. Na hwe ne se wa ye de obeyo bia ne nipan do mpewa. Jana brabo ma ne. Do so be se ne tintina twan se nipa no hwe ne so mpewa. Ma bebere yakuru nga. Jiwo ni fini so penipa foforo na abene ya. Oye tintina twan se adon hia ne wala na na. Proba menya adum honko pa ba foforo. Na le mani kuru nga. Ma be yakuru nga ba asa. Se ben sa ye. Proba. Open ya. Me bono ba. Na so do ba bia tindu no ho sere papa. Me broba me mpe wunti amoa. Na adon kura mpa me ne me bepew. Hwe. Adon kura yo no ya hwan kura do mpew. Na me bono ba me ne me ba bepew. Se mo so pa do ba bia tindu no ho sere papa. Me mpew. Ukabida. Pamfam putin da. Na manwene ho da. Mansu ho da. Me. Sana no be mpangu. Ase o yo ba chi aduma na. Na da enu so me mo so mansa. Adonya wen se sabio. Nyonko no na sabio mmuru so nchenem. Nti se wo be ma aduma timi akaso mpene de na me broba de nta me kwakofa. Me kwakofa ndi o ye de. Ndi odi mani mana ndi odi machi. Don't say
ndi wodi mani mana machi ne chena nko ni kuro nga ma bia mfa ni kunu mra no behwe no so wa pie no di machi ni wo ba ti amwa unua ba ne mea ka ba ka chense me ko fa be ma bi ti se wo nje ba kan chon ti amwa me nya wo mi be ma mpeno no sa be ma hibi ni kuro nga na se kuro nga fona na no nya adom ne mmele so se me ba be wale be ma ndi ni be ba kuro nga hu kwa hu nya ho be ba mo no mama nwanse na be wura mu obeje hu nsam hwe nu ni be ma mpe Bema mpeno ne saso ne subi ma kuro mpese me kwa me nkan kwa che kwa bema mpe kwa de kwa nduru sa be ma o ba wonu no beka Buruba enti se wo tuwe na se ma ba papa nim se me be ware wa me la me mpa wo me kama wonsi me ma wo kan si fom o ba me nje na me mpa udi so am papa sa chen se bema bi ti se wo na kontre ode aye me ko unya wa se ma won ko ka me wale be ukro nga sia me fa wo ha no ha nyina ka bo mo ha no ha ko ni firi wati ko ha e be ka ko ni ha nyina ka bo nsei me wo bani ni tia ye sei ni tia ye fe ha ko soro na dem ndi obetwere fom Najasi. Ura mi tebu. Ami abodom. Nani fa aba. Yeho bia no fa bo. Ya abodom. Sana. So bani. Friend say. Friend no Ano. Nana. Empanyi se e ka ne ma ofi a o me ma no ho mu. Aboku sie ka se mi wase na begafo ene na nyi wa atwa ne wusia. O ma mi yo wani o ma mi ani gina hu. Ma me fufuro bi ani ba bi a wo kofa no. Na me wura wo pemu yi ompa wo sai. Ensemu a ebubo okuro yi mu. Ewu ahodo a enam ya abodom kwaya no. Ya bodom kum kana saa. Na yanko yeni. Wura te kunyango. Woni so wo ho no se men kasa. Na wo yi akiri no. Se bi ebu se na apeso ka te wura. Country misrawo. Ano Nana. Kasa tintin nyina no se ye hwe awu ahodo a enam woni ekwaya no a na kire se eye wura woni dem enso yenya ne poma sibire ne asisudua se woni nsa wo na mpanyi se obiti ehwe wo nsanso mu a wodi ntide na ekọ asamado obi ase wo da achisu wu a wodi mpamu da musi da na akiri nya ya akiri ye no bi ahwe wo ewo di ne ene sei eye nkoda mienu a ana anu ye edi na kakra omuko wu o ma me efiye no kuro yi mra ene atemu a wo ne sei osi eju ma me nkwa firi nsem na so nyansabo akwa kotokoro tie bunu tie abede dudu obiri bi otensa aso oni mmoboro yem kom no didi ma mmoboro bi di ni wura osi okum ma me a enyiye emu bi osusu ana wo sra wo ma me ni wo mo na firi kuro yi mu akwatena kuro ni kotia